And then Mother's Day. And then Mother's Day. We fire hwehwe animu fo no. Enipa bebree afa car akọ akurase. Bi omo maame wo ana omo kom krom. Ani omo maame ko twitwa pictures. Na omo nya bia post e wo social media de akyerɛ sɛ omo wo do bi ma maame no. Na so hwehwe animu do. Ono maame atena 3 months, ono maame atena 1 year, the whole year na say enye Mother's Day a won frɛ wo maame. What kind of love do you have about your mother? Otwan ya Mother's Day be dru a na wakɔ akotwa picture na happy Mother's Day nkrofo ye omo de a na wo so ye bi. Menka sɛ fisika dan makoma no na kyerɛ sɛ wo do no da bi. Wo frɛ no na wakyea no, ɛno kura bɛma na koma ayɛ den atɔ ne yam. Basa wankyea no na dru Mother's Day na watontoma bako batomo ne ade anwa ne ade na wakɔ happy Mother's Day na nti wo hwɛ wo maame 1 year. Se bi ni ho de a fine. Basa ko ba se Mother's Day nko na frɛ wo maame, Mother's Day nko na watontoma kɔma wo maame a. Na mahunu sɛ wo do no nyɛ odo papa, enhwehwɛ animu do. Gyan na mmoa wo. Menhwɛ de obi yɛ. Sɛ obi yɛ binti wo so yɛ. Dabi. Enye one day na ado be kyerɛ wo maame sɛ wo do no. Enye May every year na ado be kyerɛ wo maame sɛ wo do no dabi. Ma ne hunu sɛ wo do no dabi a. Wo de oni ska kra frɛ no na kyea no. Bo hu sɛ me bɛyi na koma wo me ho. Ba sɛ ko ba sɛ otwen a afi no be dru a Mother's Day be dru a na ba we hye no de a be hunu sɛ onni adwempa de ma no. Nti gya sa hwehwɛ ni mu. Wo na me no wo kasa yes. Wo a wo ye bi de wo nim sɛ wo na me no wo kasa. Gya sa hwehwɛ ni mu na mmoa wo. Wo do maame a ma ne hu sɛ wo do no da bi a. Wo de oni ska kra frɛ no na kyea no. Enough. Ghana for hwehwɛ. But anyway, good ones wom. Yakopon hira mu nyina.